Asema wo fie ne se. Yene Daasebre Osei Bonsu otoso mienu. Nana Mamponghene. Yene nyina na wo fie a. Good Friday, Easter. Ni nyina yene na wa. Fe ne ho dodo no. Ti yede no kɔ Kumasi. Nana hema dawroma. Yede no kɔ ayahwe. Pim so a. Odman kuma wuo a woni ma de che. Wafa Daasebre Osei Bonsu. Konsiedo. Yini ba ye no. Aye hu. Kromante me ko enso mante. Ye nyina ye hwemu a. Nanan madawroma. Bibia so wowura. Daasebre ene oman nyina ye wura ne otumfo. Oso no tie ne na achi. Se atwen no. Ma waba. Ekoyi na sutire se asema abefie no. Adan bibia ade amaye se. Nana hema nana Mampong Gyaasehene. Ya wone Mampong nifahena. Se Daasebre ni ho a osi nanan. Ye mre fie. Na fi ye mema manfo nyina ante. Na de sese ye bia ye ntoto. Ne bebo ya fi ye pese ye ne meka nkire no. Sese ye gina ha se de. Daasebre Osei Bonsu otoso mienu. Nana Mamponghene. Woni ho bio. Ofiri ye mtem.